sampa akonwa emere be duruye ema ye ma binom kwan momu firi abonten bedi bi me kasa no me ma wote ase se ye nana a ne ye frɛ no nana sanaja ne baba eba a ye frɛ nana nwua kofi emere amemma ho ye din ema ebusua no omokofa ne ma ne baaye ebedi ade oye bema ase ni ye konwa no nso nka maasefo na edi na omo ma ne bedi ade nana nwua kofi bedi ade nana nwua kofi edi ade no saa mmere no mu ene wode to abaya bia na ye frɛ no na abena ema na abena bewu masel ema masel ebewu samodua ya samodua te ya samodua enyine wo fie ho nti emra na nanwa kofi di ade wie ya okoye no na ya samodua maame a ye frɛ no masel ene ne nana ye frɛ no na abena ene ne nua no maka no nyina ewo fie ho nti emra nana no didi ya kudi ama ne beduru brebia ye nana ba ko ana ye frɛ nana kofi so na odi kan a mimi nana no ene kofa ne free central region edi ne ba ye se obedi ade emra obedi ade no na eye samodua no ya branti a wo fie ho nti no ye nana kofi so ne twaami abusiafo ene no first time I hear Soul TV I no subscribe channel like no comment no share dem afro so ye de enya bia hwe I make can say edini yesen ene one Soul TV GH I edini Soul TV I ene yese ko sampa bio ene ye bowura sampa sampa nsensem emesi a sampa ho ahuru gidi sampa ehuru hye ene enti obeka se die entia se na nsen ye ka kire mo se ye de tu monim se eye nana samajafra court wa hye se eye bono original chief for emfa nkrata emfa nko eye national house of chief na ye nkasete no na mba ye sampa manhene prekope na na nyame ya adom omode bibia ye de ekro na omode kro ye no ehun nsensem ya asa asori akire enya asem ketua ya eye ya asamodua akidifo aye press conference etrete ese sebe se na national house of chief for try se omobe gazette na Samajafra sebe moja ne bi hwiagu sampa etu beto sampa na eye na Samajafra so assistant ne personal spokesperson so aba be kasa e dia betu ja so omudi mra se mra eye adwuma because na Samajafra wo ye judge kese mu ya owo Ghana ha enti no no wo se bibi omoye bia mfamfa mra kwan so mo bia nye mbiti mra de bia nti ono de wo sre se ne na medi kan ne se o se national security for eto nsa de fra branch no ene wo na trans yes a press conference nya ye to nsa fra wo no be yemu ano wo kasa ba ko pe bi o mo kan ye ho se mo ka mo nsam kra na mo to nsa fra ban ne ada yi for different ba se wo bi wa no kase sebe se mo national security for gazette na Samajafra sebe moja be hwegu sampa no ana se tuba to sampa ne de o se national security Ghana national security to nsa de fremo na mo beyi mo ho ano e wo sa ansem ne ho ene mo pepepe na eye na Samajafra eye ne personal assistant and personal spokesperson so e de aba betudwa eye Mr Nicholas Mahama whatever betudwa de akira atiefo abusiafo yenkure nkotie ensem a wo hwiegu ho ensem wo hwiegu ho ensem a wo biebie ensem so ensem wo bie so no na so wo na ya samodua kwanwo wo ye akwa wo kura de tse won kan busua no ba bia ka tete na sebe ma nya busua no awo nya busua no na sebe ye kofa mo ba support busua no ntse mo busua ni bia dibia e ba ne se na obesa be prese ahine ye wo dia abusua dua no wo die do se na woni mo so what ase nti abusua yen kasa kasa de yenko tie eye Nicholas Mahama eye Nana Samajafra and personal spokesperson and assistant on ko ba bibia no yenko tie nsem a wo hwie de agu de ama eye Ghana for ene sebe ya samodua akidifo nyina muntie na muntie mu yie na mo anye mistake na mo di akira leta no waye kwase sebe kwase ampani abusuan yenko tie masisia ye me ka kire mu nyina ne se obi anka na komanto ne yam let us remain calm let us remain peaceful moma yen tena asundwie mu yen remain calm moma obi endi ensem bia obi aka ho enkoka ensem bia moma yen stay kura ye na nanom kikire ye no ye bebo ho ban ensem a omoka ye nyina no menim se security agencies the lawful mandated people are omobo asundwie ho ban omobo kuro ho ban no omuti omo nsem ne bi
Nti enye ye ene ye beka akire omu se omu ntu ho anamo. Ni omu kan ne nyina no the police service, national security etiye. Ni enkrofo a omu akeka omu ho abomu a omu kasa ye no mo nyina amutie ye. Nioma threat akudu a omu wushu ye, they talk as if say they don't omu fa obia ho ewo oman no mo. Yenim se mati. And we are counting on you, say, you take the necessary actions to prevent hooligans to foment trouble in a peaceful town. And the Ghana Police Service, a police commander who here ewo sampa. And some of muka eni na no man ko kanu wo dan bi mu. Omu kanu wo abontin pefia mamu nyina motiye. Twami bedi akon. Twami bedi akon na oyen prako ewo baby na nana Kofi so na otoso bienu ema mu kofa na de ne baaye. Ene ono etimi sori ekikansem. Sabi. Nti we are counting on the police service and the security agencies. Say omu mpanyinefo na omu kotena ho omu ye sa nneoma no nyina no should be arrested and be brought to book. Ghana eye oman a yedi mra ene chichiri. Nti wa behunu from day one. Ya adwin say ye be yusu mra no akwakosi bebi a mra no de ebekọ. And that is exactly what we are doing. Nti nsam no omukeka ye nyina no, we are only telling, we know very well that it wasn't a secret. And it is known to the police service. Mojumedi amudi nyina ne say to detect, to prevent and eradicate. Enti we no kura no ne detection no enye din emamo because omu so camera adisi omu ho so e kire nneoma omu beye. Emra ye di nana samajafla esi ade so omu ko wanchi omu ko kintampo e ko fa to trafo omu beye esa nneoma yi. The same thing ni bi no so mbesan aye biom. Sebi. Menam Kumasi abontin so ana ene na me wosunwane. Na me ka se menam sunwane ma ho ka fefefe bi. Ka no gina, mamfa ka na mame a me sai nuoma. Wati bi da. Ana me nenam ho ana makwa ko hunu fie bi. Fie fefefe bi na me se sa fie wei. Mamfa fie wei a mame a ene me masunyan ahye. Adia eye obidia. Osi yemfa mawo. Yamfa mawo a ubeye basabasa. We know the police are professional and they will act. The Ghana Police Service near omoka ye no menye sure say mo betena ho emma even omaku akoko baako. Say mo hu omo, you saw them, very few people. Ye this year no more normally nka omudi omachi no. Today you saw them, they were not with them. Because omunim nokre no. And nokre no very simple. Ebusuafo baby a yaba bedru eye baby a ye di bibia ekwa wiye. De bia me meka onim nokre na ukata weni se obedane entro nokre a ontimi ni enkonim. Emra sampa nkonwa sembeto ye. Ene samboduafo ene enye no mo na ye pre akonwa. Ene wama a ye di ye ho ade ena ne ye pre. Eye nana yelekusa asifo a ye busuanom. Nana yanda asifo a ye adama watara nom. Nana nyinda asifo a eye nana Kofi sunonom. Nti ema oba panyina akonwa to ye no ye ena ne ye pre. Enu judgment ni bi na me de beto me platform no so no. Nti ko me page na kwa abehunu se me the judgment I free 7 member committee anana Kofi suna na oye man hene satam no otiso a form here. In that judgment omu make emphatic say emre bi druye na omu hwehwe omu pese omu prepare ebusuadua edi masampa akonwa na omu ka ye ne nana Kofi sunum ni adama no mu bomu se ye nkodro ye ebusuadua adintia if say ye eni wa ma ye di ye ho ade a ye nana ye baako. It is in that judgment. Sampa akonwa emre bi duru ye ema ye ma binum kwan mo mu fira bontin bedibi.
me kasa no me ma wuti ase se ye nana a ne ye frɛ no Nana Sanaja ne baba eba a ye frɛ Nana Nwa Kofi emra memma ho ye din ema ebusua no omokofa ne ma ne baaye ebedi ade oye bema ase ni ye konwa no nso nka maasefo na edi na omo ma ne bedi ade Nana Nwa Kofi bedi ade Nana Nwa Kofi edi ade no samre no mu ene wode to abaya bia na efre no nabena ema nabena bewu masel ema masel ebewu samodua ya samodua te ya samodua enyine wo fie ho enti emra Nana Nwa Kofi di ade wie ya okoye no na ya samodua maame a ye frɛ no masel ene ne nana ye frɛ no nabena ene ne nua no maka no nyina e wo fie ho enti emra nana no mudidi ya kudia mane beduru brebia ye nana ba ko ana ye frɛ Nana Kofi so na odi kan a mimi nananom ene kofa ne free central region edi ne ba ye se omedi ade emra obedi ade no na eye samodua yi no ya branti a wo fie ho nti no ye Nana Kofi so ne twaami nti samre no nso na ye ne somafo yi ne ayi nyonomefo ne ye twuma nso nti omu ko omu ba nyina no enti ebeduru mre bia na Nana Kofi so no ye mbre ene wo ka kire adehyebusua ne se the way ameni samodua ye kwa ye bi potokasam ye fra bibi institutional memory enti ne asam ne nyina wonim meni ho a moma ne ni ade no wonto aso entwema nso no tete no nso no sabi utọ wafina ana wako a una decide how to use him or her nti omuti ase ema yaw samodua no ye twami ebedi ade ebedane Nana samodua emra Nana Kofi so na otosum odi kan efri mu enti samodua ebedi ade no na busua no efi se enam se wodi ade no nti no akreti dishibusua gate bi ede ato ama won enti 7 member committee ruling na me ka se ekaye aye Nana yel kusasefo Nana ya nasefo a eye Adama Watara nom Nana nyi nasefo a eye Nana Kofi so no bo mu se yenkodua ye busua dua emmomu no sa eyi no kan a omuka se omudi Nana Nwa Kofi a wo ye bema aseni ye bema dihye na seni omamfa na nka ye hu because omudi ne ka ho a yentimi nro ye busua dua ma ne meye baako because yentimi nya Nana ba ono no firi na se a obeba be kan ye de no ho but wadi ade ne bi enti omuma ne gina afaako ena omukofa samodua ede ne beka ne ho ade ntia because ono ne to samodua nana ye frɛ no nabena enti emma asefo a omudi akonwa no enam omu maame no so no ye kan ye bomu a ye miensa ena omu fra bontin bedi ye a ye Nana Nwa Kofi ene nan eyi samodua ebomu se omu nka omu ho bomu o kan judgment na samodua fo ya ne ka so mu ntiase ade ntia because that time no mu si yeyi omafira akonwa no mu na mu ka se debi ade a ye no enye so obi eyi obi afiri mu na mmom ade no wood free abonti na bedi ye potokasa be ka say you came through the benevolence of our people enti ye di asem no edi mayen e ka say ye ni Adama Watara na Nana Kofi so no eye baako eye nokre nso ade ntina me ka sa eni wamma ene edi ade ye di ye ho ade enti emra Nana Kofi so ne nua a ye frɛ na Edukwaku afiri mu no mimi nana bema a woye mi nana ba ajarafo jo ne nua bema ene di na de a ye frɛ no Kwaku Siedu ona di Edukwaku ade enti emra emimi o mi nana bema a ye frɛ no Kwaku Siedu free mu no eye Adama Watara ni ofa nimpon Adama Watara ofa nimpon a ye frɛ no Kwaku Anane a duduo na omo sampa enim no se ye frɛ no ofali ene di mimi nana bema ye frɛ no Kwaku Siedu a odi Edukwaku a wo ye Nana Kofi sono
ne nua bɛma ade no ɔna di na de ade ntia because ye ani wamba so ho emra adama ni nana a ye frɛ no akoso amanto agya frɛ mu no ɛyɛ tofu hini nana ye bo aso ma ne maami ene di na de Adama Watara ni ofa ne mpon ye frɛ no Oba ofiri mu no ɛyɛ nana tofu hini a ye me nana bɛma ene di na de emra dana kofi so no ne nua ba a ye frɛ no afia donko a bunum no omu twa so kwara na afia nkɔ afia donko a woyɛ nana kofi so ne nua ba ofiri mu no onim ne odi na de ɛyɛ comfort oba panyine comfort nyinenge a woyɛ nana samba jafla ne maami a onyem no wu no one di nana kofi so no ne nua ba ye frɛ no afia nkɔ owu ye one di na de enti ye eni wamba a ye di ye ho ade sa abusua abubuwa ne miensan a ye nana yelkosa nana yanna nana nyinna a ɛda hɔ enti sa na tie enti sɛ yama wadi ade bi sometimes ago na afra bontin be di a ɛno nkyerɛ sɛ abɔ abusua bubuwa no bi asi wo hɔ sɛ you can use that one to come enti abusuafo sɛ ye 7 member committee a nana kofi sun seti ya ɛkyerɛ yɛ sɛ ampa mmere bi duru ma asifo no yɛ ma mo gyina faako mo na akonwa no yɛ mo dia the same thing ɛna asɛm no be pie wɔ Asanteman Council ɛna ɔmo kaayɛ yɛba Asanteman Council no samuduafo no mo nka ho na ɛyɛ between opanyini Abu Mahama ɛne opanyini Adama Watara opanyini Adama Watara meka enne ɛma moti ase sɛ opanyini Adama Watara na kuma mu na dwene mu ne bibia mu onim sɛ na busuafo ne yɛ onim na mbom emre bia na nana kofi so no ye mbra na omu ye plot no basabasa a me ofa opanyini Abu Mahama di court no eno ne ma eye ne ya a eno nti o take sa stand na o take ye no ne maami a ye frɛ no mammo Abiba oba apanyini Abiba ya mo tamu a ye frɛ asɛm no wɔ kronti hene fie a wo sɔre kasa ye no obi biara owo kontihini fie asɛm ne kɔ kontihini fie mo mu di asɛm ne maaye obi biara owo ho bia no etie maame ne kasaye maame ne de no kaaye maame ne ka sɛ mimi nana ba a owo me maame a ye frɛ no Agyarefo Dwo ɔno ɛna ɔne ne nyina kɔgyina hɔ a no mo kasa ɛna ɔka kyerɛ me nana ba Agyarefo Dwo sɛ Agyarefo Dwo me ne wudi ayɛ ade baako na mmom ɛyɛ kofi sono nana kofi sono energy makonwa ɛde ma bontenso ni ɛno nte na memesi madi ansa na wo Agyarefo Dwo ma babedi that was the bone of contention ɛna krontinyi fie ka sɛ debi ɔmo bisa maamo no sɛ maamo emra nana kofi sono ɛsra wakonwa no ɛde akɔma Susanna no wo ka kyerɛ onua no sɛ akonwa na yɛduru miso anka me babedi no nana kofi sono asrɛ sɛ wɔde kɔma obi a omuti ase na ase debi na uka se wan kan kyerɛ wo nuanom na de wudi na akɔkyɛ de a ennie Agyarefo Dwo no mo bedi na omudi wie a ansa na ba wo ho that was how the contingent omudi asɛm no edi maaye nokre trodo amamre tradition and custom and omugina so didi ye ebusiafo enti Mamo from that eyina no asem no call baby no mama nkasa biom because oye panyina obeka nokre ena mrantie na because of sebi ne na omo nkasa hwehwe nti omo sori gina mu ana omo ye ne omo ya omo de beduru baby aduru ye enti ebusiafo ye ni eni wa ama no ekopie mu wo menhya biom ye ni Adama Watara
a ye kyerɛkyerɛ ye busuadua mu a wono nso kyerɛ na busuadua mu ye kyerɛkyerɛ adedi a ɛwɔ ye ntɛmu a ye wura ebisa ne question a wogitu mu ampa sɛ wei di wei ade ɛna ye wura ɛne asanteman gyina so ka sɛ ɛyɛ ɔpanyini Abu Mahama ɛne ɔpanyini Adama Watara ɔmo ye mogya a ɔmo yɛ ade ase a ɔmo di sampa konwa enti ɛkɔ ɔpanyini Adama Watara ɛne ɔpanyini Abu Mahama ɛsrɛ yɛ wura ntam kɛse ɛka ne ntam kɛse sɛ ɔmo bɛba bɛka abomu na ɔmo ahwɛ sampa ama sampa afa ne ntoma paafra ɛma ɔmo ayi obi a o qualified dishi abranti a o qualify a ɔmo de betena sampa konwa so yebeduru ya yetutu yetu anamo sambre na ɔpanyini Adama Watara no ọba mi ofa Abu Mahama ho mo ye meeting ehwe kwan ya ombe fa enum ana na ye guso omu ya pɛ ene ye ti sɛ ye ko mi ofa Abu Mahama ekɔ the traditional council ekɔ catch traditional council for no sɛ opeso mu di na chi no mu kɔmanhia ebeda manhia sese o makasampa ensem awie enti omu nkɔ bisaye no ene omu ka sɛ obi di petition foforo bi aba. And the traditional council said, say yes, you will be the petition for Fracodia. And Yamoma Yankang, and to a more frere than petitioner, no, you dear some Nicoy, I am Mansan Roswa, or yes, some would be a sinning. And no more catcher, and I say, say, Ano, and Kaya Coca Casam, no Amayedin Kunim. Nembum, you see Mansan Road at the petition for Fraco Mensha. Yankang, Nasomu Casa Semini Via, and you obeying Kunimono. Traditional council no be back sa ne pakro no na wese hini ye nyina ye gitu mu ye baaye e ma Mansa Rose e be ka ne enti a wodi petition ne koye e no wosre ye ra se ye ra nka santana so e na Mansa Rose na wo ye Farouk abranti a wo bo ne hu samrani yawsa modua no o ka se ono no onkasa na o pese abranti bi a ye frɛ no Daniel Okra uba ye kuromu a ye frɛ no Kwame Sakpo ana sɛ Mamulenge ana ekuro bewu ono sɛ wono mbom na ebe kasa ama no ye gitu mu e ma ne bɔ ne nkuro e frɛ ne nansefo e ma ye nso ye bɔ ye nkuro frɛ ye nansefo enti in the now shared conclusively ne ba ye nyina ne sɛ eye sampa akonnwa no eye nana yelikosa asefo a ye no nana yanna asefo eye Adama Watara nom nana nyinna asefo a eye nana Kofi Sunnom ye na sampa konwa no eye dia the same as the where the 7-member committee a Sampa Traditional Council set ye na omukan no the same thing so na the Asanteman under the presidency of His Royal Majesty enso bae na mmom eye sam moduafo no omufra abontin bedi ye no omunye royals a ese omudi akonwa no bi na mmom ne wodi ye no odi ye through the benevolence of nananom ena ye bae a ye guso ayeye bibia ena somahene ekohye wo mase ena omo hye ase ena somahene ebetwe nanadomahene beka ho on se me ka asem a emra na somahene efre nanadomahene ka se na asem a yaka wie na somahene no oha me ofrefre me wo ewo mokrum nsem no nanadomahene said it me ne wo ka se I'm a church elder timi ntwa ntro nkyere wo da nanadomahene ne kae enti na ye nim se onima mamre ni amane na ono ankasa kasa ne somahene frɛ no a wo ye no enya de ese fata no ye nim se nanadomahene will later on turn it to an artificial bunu and Asante fight enomu no odi omudi be raramu a eno mu be dane se bunu champion na semi nana Samba Jafla senka nana Samba Jafla so aye no e wo sampa eno wo jan wo sampa ho ena wan ma menhia de a enko no dona domahene any problem ebusiafo Ghana man akonwa sampa
ye sorry ye etu sampa ewo asanteman ye sorry ye ehunu say ye man hene bo asanteman ene di man hene bo mayen na Nana Samuel Jafla beka say wono oya appeal court judge ne senti no waba bedi ade oyi ye fra asanteman mu edi ne ho akobo na Donando mahene na o ma ye den problem ni nyina no ena Donando mahene eko share the losing fashion nechi, and they've caused a lot of fermented trouble ewo kuro no mu. Padiye no de bia se ne Nana Samuel Jafla ka kire me o se Abu Mahama, I have a traditional area to protect. I have a town to protect the peace of that town. Asundwie a ye nananom de chichire ye no menni obi achi e ma ye nse kuro na asundwie. Enti munya abutre na se yafa amamre ni amane kwan so aka sampa asem nyina customary ya ka asem na wie na yafa amamre kwan so edi mesi ade so a yemfa Ghana mraso na ne aka no yenwie ni pe mumma yenkofa totrasem yenkoye basabasa ensei krona ye nananom bre echichire ye no nti emra yenkrata ebepie mu wo the Bunu Regional House of Chiefs. Ghana ahemfo mra no ekire se aye from the Chieftaincy Act no ekire se akonwa bi beye vacant a the reporting authority no free the traditional area eneba se president ni ho a ahemfo no hia eyi panyine emomu da oma no aye from no acting president. In case of Sampade no mra na Kofi so no free mu no ahemfo no nyina hia aye eyi Nana Kwadwo Masa otoso mienu ona ye Adonten hini ema the Sampa traditional area ena oye Kokon ahini eyi no abusiafo Nana Doma ahini beye president of the Bunu Regional House of Chiefs na otwere letter e de command na Adonten hini aye Nana Kwadwo Masa mane ba meeting omu meeting minutes e capture Nana Kwadwo Masa as the acting president of the Sampa traditional area. Emera me kan say adihye no mu yi Nana Samuel Jafla omu di ni ko kire the traditional area asia henefo the kings emomu gini tumu omu di nachi e di ni be kire akonwa ra aye otumfo osetutu a otoso mienu His Royal Majesty onu gini tumu wieye no ene oyi reps emomu ba Sampa emomu behwe ye Nana Samuel Jafla swai kire na hemfo e na hemfo swai kire no ene omu san di nachi e ba menhia ebe swai kire sikadwa ene ahemfo no swai kire no ebusia yewra etna asem no wieye no wanka se sebi makonwa ne susin bunu nyina ntimi mfi won otwere letter e the bread the Bunu Regional House of Chiefs says Sampa nkonwa sem e ba manim no sei na maka no na maka kire omo omadi nkunim ne se omunye ni of sefata na omra na ometena konwa ne so krata no da omanim busumi ba odiko August September October November ansana na Samuel Jafla esrai enti mo amu ka se yera amfa ni die amma Bunu Regional House of Chiefs na enye nokre Sampa akonwa eye ne dia it is the fact eye nokre nanso odi ani die ma wom etwere letter koma wom sa letter no ma post copy e wo me page Nana Doma ahini the problem ina ni say or use Sampa as a guinea pig for experimenting their so-called Bunu Champion agenda. Enuntina omukọ share eye the losing factioner omu ankasa nim say omu ni akonwa no bi ena na omu di yen to trust him. Enti emra the traditional area eye meeting eji Nana Samuel Jafla tu mu a e filling the CD form aye chieftaincy declaration form
edi minutes ni bibia kan ho di bre the Bunu Regional House of Chiefs mra ne kire se enka traditional council ne di baaye no the region yomu ye ne se eso mu forward no mu di koma national na national ye ho adwuma enu na Nana Doma Ahene ka se na tiko apai se Nana Samajafla akosoi akire ye rade a na odi sampa kwa santiman dia eni ye wono no eni hweye odi obi a onu mbom omfa akonwa no nko asantiman ena obedi nachi udwen ho a unti ase utimiti ase kura mpo a na anim se wandwen ho ye because adina a woka no sebi eni nyina so nti se abaya dwuma yeni constitution ne ma wudwumadie bi se di na wo fi se ususin constitution nti wonya dwumadie na mra no ye wo bibia e frɛ no mandemons a ye de wobɛkɔ na court ahyew e ma waye se dwuma no enti Nana Samajafla e ma ne lawyers e de asɛm no court enti ansa na judge no be di judgment be ba no e no obisa ne ho questions judgment ne nso e da me page pena kind e no obisa ne ho se ansa na me otemwani a metena asɛm no mu no ansa na meka se mehye obi se onfa Nana Samajafla nkrata nko no ese se mehwehwe mu se Nana Samajafla no sebi ne nipa fam ansa na waye ohene no wafa ne nyina mu ana enti ohwehwe mu no judge ne make key pronouncement ne edi kan o say ohwehwe adansedie ne nuoma a ewo nanim no e kire pepe se sampanko nwasem through customary arbitration His Royal Majesty Otumfos said to otosum yeno aka sampanko nwasem awie through customary arbitration a court pronouncement a nokrenso trudo enu wosan kan se nipa owo tumi se osan krata free traditional area mo ho eba no the acting president aye Nana Kwadwomasa wotosum yeno na ono nso ena ne nsa hye Nana Samajafla krata na ase enti Nana Samajafla krata no edi mu pa na se Nana Doma Ahene ene the Bunu Regional House of Chiefs ka se omudi abrante bia ye frɛ no Sam Modua krata akwa na odwin ho awonte ase ne edi kan Sam Modua yi participate in customary arbitration ena odi nkuguo ne atosum yeno nipa no a ne nsa hye Sam Modua krata ase no onni mu so wobesan enti nasem no akoye te se udi counterfeit e de akoto wi because the edi kan ya ka asem e ma wedding kuguo ewie no wasan fa sumasi esa prepare wo krata udi kobiom no e na wasan ma nipa wo san ne ye no ono nso wonni mu enti counterfeit buying cocaine ana counterfeit buying we ebusia ne senti no o hye Nana Doma Ahene ene the Bunu Regional House of Chiefs say omomfa Nana nkrata enko national na ne mfa Nana din enka Ghana ahemfudin ho. That was within 21 days. Eno ena Nana Doma Ahene 121 na mo ema 21 days ni twemu 21 days ni twemu wie no ena omunso san ba court biom muntie ne ye o Nana Doma Ahene san ba court ena o ka say asem na judge ne ka say onkonkoye no ana onfa Nana Samajafla nkrata nko no o stress court no ma ne ntwintwen so adentia because o di asem na kai court kan ye no o di akọ appeal court samre ya ye wo court nyina tamu a ye wo high court na Sam Modua ka ho ene ono nso esan ko file the same stay of execution esan ko appeal court biom enti stay of execution no judge no release so o tena asem no so tie obi anu asem ene o de ne judgment ba ye ne say o say adina the Bunu Regional House of Chiefs pese o mu stay say o mu pese o mu di Nana nkrata no ko na anyebia o makọ file case no wa appeal court no
eye boapayo ene nhyehyeye bi a anidahoboni bi na omopese omuye se ne ebe a national for entimi nye nana ekrata no ho adwuma. That is how the judgment said it. Ne senti no ontimi ma national for no kwan emomu mfa nana nkrata no entu hwansa enti omu mfa nko na anye bia no asem no a eye samodua ene national for dia kwa appeal no ono kan mu no enye mra bia ne ho a enyina mra so a omu ko determine ho enti omu mfa nkrata no nko eno ena na omu so omu mfa nko tam no nso twemu ena nana sangba jafla ema ne lawyers file ne friend contempt ni nyina ne se court si ya bibi na wanya wabu court no animtia ni animtia bona obo court no ene ye court se muka se bunu regional house of chiefs eni dwumadie bi omanye nti ekopie mu wo court no ena court tie obi asem nana domahene lawyers baye ama kuna de kusi o ye register wono so ni lawyers baye nana sangba jafla lawyers baye obi atwere na no nsem bibia edi kodan court nti judge no Ghana ansa na obedra court no ya hyehye mra a ewo ho a eboa judges no eni a lawyers no ema omudi omudwumadie enti enu na ewo ho no ena judge no hwe ya ena o ka se no ye wo mra a eboa yen ema yediye yetimediye edwumadie a ye bibia pepepe se ne ebe ya obi eye bibia ye betimi ahunu se sei ena ekoso the sent no sa mra na ebo high court ehu ban no a mra na ye dia ba ho a judges fo so hweso ne yi no potokasa me friend no CI 47 enti judge no eko CI 47 ena okofa rule 43 so enti okoye na okofa ye no hunu se no ade na me kan se enkrofo no nye no a o manye no se court ehyew se ye bibi na wanye sa ade no na uba na be ka se se di se ya ye be hyew ama wakwakoye sa ade na court ka se koye no ye be hyew ama wakwakoye entu koye sa ade ni wi a na court na ba betena wasem ne so enti order 43 no rule 8 1 2 3 no ena judge no ayusu ye eka se court na ahyew se koye bibi ena abo court na animtia enti ubu court na animtia uba court na animu a court no betimi ahyew se ye koye adikude na ye ka se ye no ana se ye bema obi aye ema watua ho kabiom aka ho se wati de meka no me ena court se menya de ena mabo court na animtia sa order 43 rule 8 1 2 3 no ekire se mind se adwumadie na mebu court animtia na ye court ho na court no betimi aka se me abu sai koye ade na ye ka se ye a wanye no koye ana se court no be ka se abu ade na ye ka se wanye wankwaje no ye de akoma Daniel Okra mamulenge koye se adwumadie no na abu se ka bi ba ho a court no betimi amama sai tua sa aka no aka ho nti ebe pie mu wo court ho no na esese the Bunu Regional House of Chiefs aye the president aye na Jomai Badu ye adwumadie bi wandi ene ye de na ba ho no nti court no eyi ni si nchen ene o ma register na efra na amakona du no o share ne say by close of business Monday no fanana samba jafla nkrata no enko national na national enye ho dwuma abosiafo ye yusu mra ene ye di wie asem no because ya yusu amamre ni amane edi na samba jafla esi akonwa so akasa wo beye statutory adwuma bi administrative work bi ma ye na wie no se de bi nti ya yusu mra no aba bedru ha
and a court was share the registrar. Register no follow the orders of the court wa. Nana Domahini any drobuhini threaten ne say or the nkrata ne buyer e mane nsan kobium no oba ho a ade omudi beye no. So say amene uka say o ma threaten no to the extent say the lady whose work was to obey the rules and orders of the court, so what obey legally no. Nana Domahini drobuhini see os otuni nansi sunyane a ade ebetu no na enye. What level of hooliganism or what level of lawlessness? And now a whole officer of the court, Nana Domahini, or your lawyer, a judge, and to ushe ni sem kikabia wakika ye say court kan samu amindi su ampa court wa hye no wanye otime bie na no meku nipa ema makwakoda mu o court wa hye wo bi wadi asam no so o threaten sa nipa no na wonim say Nana Domahini nsem a woka nyina no enkyere nipa oye court anamra adwumayani. An officer of the court should protect the sanctity and dignity of the court. Baby a wo ye adwuma, baby a wo di orders emma nkrofo na omudi su. Na the same place na wo ye adwuma no emma orders ya. Then you can stand in the midst of people and say me mfa samra no enye adwuma na ampa. Wanya to the extent say you do work for contempt. Nti ebusiafo sa lawless nature na Nana Domahini exhibit no eno the same thing eno o ka kire sa totrafo ya ende mu hu wo mu a omo organize press conference say omo be to trasem because their grandmaster is Nana Domahini. Ena omo assistant coach eye Sumahini. Ena selection trainer eye Drobuhini. And these are the people who are instigating them to do for men trouble in the name of their fake Bunu champion agenda. Ebusiafo de bia me ka say so wonim say adina wo ye no eye nokre ena eye nokre wo afa. You protect, you use the law to fight it. But because nokre ni o mafa Neomoyano, they are doing it just to foment trouble in the town. Not because Omufi say no krebi obi edi efa kwan bi so agi no krebi afri baby. Debi Nana Domahini after the ruling of the Asantemai Council, Nana Domahini agi tumu congratulate Nana Samajafla. The problem nyina ne say Nana Samajafla enka odi nkunim ni wie no enka won swai na onka bunu na oma Asantemai. But how can we do this? How can we say we are more intelligent than our forebears who established the town and knew that it was through Asantemai alliance that can protect the town? How can we say we are more intelligent than them? And therefore baby aye ababetu akonya no yeyi akonya na free work. We will never do it today. We will not do it tomorrow. If there is a world after this world, Sampa will forever remain to be part of Asantemai. Enti abusiafo ensem wa omu ka nyina to trust some omu ka na me born tofa kan say me nam sunwan kuromu na mabehu ka fefefe bi na mepe na me si mo nji ka na mame a me say nuoma. Does it make sense? And now obi fear we the man fam mame a me say nuoma. Then somebody can say we will kill people krono beye more than boku. Then you will still have them sleeping in their houses and in their rooms up to this time. Ghana Police Service mun create a culture of impunity. Don't look on for people to create a culture of impunity. Manti obi anu muti twami bedi akon okasaye.
Monti obia no mutie eye Daniel Okra a wono no yesi wo ye adwuma o civic education mutie no enye ye ene ye be kire mo adwuma. But we know you are there to protect nabo asundwe ho ban. Eno ntra modin no ye frɛ mo the peace officers. Nti nsɛm no mo kae no mutie omo audios, mu hwɛ omo videos. We want you to call them to order. Mutna ho ema akukɔ ehwere ne nkwakura na God will not forgive you guys. Sampan ko nwiasem yenyi politics emfiri mu. Yenyi politics emfiri sampan ko nwiasem mu. Enye sampa ena nkrofo mienu miensa bi ba fi say they want to experiment their greater agenda your friend Obunu Champi. That is the only thing they are doing. Hwenie sa so-called historian Kwadwo Adwuman ekaye audio bi a oyeye esende ye. Or see, he is now the secretary of Bunu Champi. How? Enti ebusiafo and then some of muka nyina and I may can't mu say they are not royals. Omunya this year num ewo sampa akonwan. They are not royals who are eligible to ascend the sampa's throne. Omunkrofo ni bidibi. It was through the benevolence of our forebears and nothing else. Compare the 7-member committee ruling of the Sampa stool by the Sampa Traditional Council. It wasn't a Santimine. Na be hunu say, adentina yebeka maasifo abumu say, munko twere mobusu edua. Na yedi mema mienu bebumu say munso munko. Mema mienu no firi abontin na bedi ye, eno ntina ka say munyina faako. Emma asifo a munana de ne akonwa no na mudi mu ho ade no, munko twere mobusu edua emra. Eye nana Kofi Sununum omu nana na ye frɛ nana nyina no ye ware no ede ne ko bunu side ho enti omu no omu nti na fara omu nti ye kasa no omu donko ne bi ni twame bedi akon nana Kofi Sununum nana nyina asefo no omu donko ne bi ni twame bedi akon ono nso kasa ene nti emra nana Kofi Sununum otoso mbienu ebedi akonwa no na oyen prako ewo Ziziria ena okofa ne baaye enne wono mbom ena wasori afrako jan ebe kase krona ye kofa ne baaye a ojai prako yen a yetime hwe na oye drastor no oba be se sakuru no de bia me ka kire mu se emra ye nananom eto no nko no mesre mu sebi Emma na omuwo mu no na ye ma ye dihye mema no ware wom because se ukoto no na ama be ma be free baby be ware na sefo no nyina be kwa kodi be ma ne ho enti omu a na omu ho ye fane ye no enti most of them no you see them say they interrelated to our side not maternal but the paternal line obi biara obeka say oni ye bobusia bia no na enye ena afa na ye eja afa because ye dishi mema no e wareware a e wo ho a me ma mo typical example enti ebusiafo nyame adom se ne ye de bia me ka kire mo no amakona de kusi odi mra ne so osomiti nkrata no a omeye ho adwuma emo bi ni obi achi enkoye totrasem se uhunu se obi to anamo bi a edi basabasa yo beba report it to the law enforcing agencies emfa mbra no enhye wonsam se obi yese mi koye bi debi boma ye emfa mbra no enhye wonsa sene bedi akon eka no na nka obi ana Zizira na wo yen prako nana Kofi Sununum omuye o masters akofa wo di waba ya ba be ma watonton plot watimi aye watimi aye drugstore
enka wontena se in your sober reflection enka se enkrofo eni medi ne yie ne senti no ese meda wo masi na wo mbom wo be ka se wo be ye emre beduru ye mo mukọ saa dua nase ekọ bubo dade ehye form se wo mu kunkum ye enu mu ana esori ye na we nan na we sei eba o moso de bia memeka kuro a yeye nana ene be chichiri kuro eyi apaye ebo mpaye ansana omu si dan atena kuro no so sikan na wodi ya apaye no ewo memi ofa ho ewo ye fie na wo mbom wo be kanchi wo asase ne se enkumi akwa ebe frɛ asase se enkudihye besremu me mpai bone se mo benya no hu na ma repenti afiri mo kwan bone so sampa nkonya sem ya kan wie nananom a mo wa Ghana enkwada agro na wo mani so omu threat who na metimi asode akogina ye friend say drobu say ka afie fefefe we man fa mame a me say kuro ni nyina what sort of state of lawless is this ntemesremo ni omu ka bia ye ntro ya ka sampa nkonwasem court of ruling say sampa nkonwasem no through customary arbitration ya kan wie sa judgment na a free traditional council the free court ho ba ye no say amene wo ka say there is no law, there is no legal yenye court bia ne ho asset sa rule na aside customary arbitration na so a free asantemai ba ye no court bia ne ho asset na aside. The judge has made an order, submit the forms for national to work on it. And I'm saying national be use tradition, custom, and the laws of the land to work on the papers. And tie besro bi biara mesremo mumma obi enhye mochi emma mon kasa ndi ewo ye no airtime to nso ukoye bi debi ye nana no mo bre no mo chichire kuro no mumma ye need to travel wachi ense kuro no. Let's stay calm and see what the rules, the laws will do. Ye de amambre ne amane e de nana Sambagya esi akonwa so munyai mra no na enwie ne de na mra ne wie ne de a nana Sambagya ne na trankonwa ebeboa na sampa afa ne ntoma pa afra nti ebedamasi medaye roasi asantiman ro ayeda wasi the way our peja sampa na wapeja bebi abefa bia obia nim nana Sambagya wada Roma asante de wodi wo ho bo asante a opeja wo na waye wo kesi nti mesremo mo amowo geographical area na ye frɛ ye the Bunu region no enye ya ye wo ho nyina na ye frɛ ye Bunufo ye ka Bunufo anka ye bɛka sɛ Bunu mansofo ene techimanfo doma suma omo nyina ya kwamofo sampa ye nafanafo se kwafo enye Bunufo. But it was because of politics and Kwame Nkrumah created here for administrative purposes. But me can be biama what I say the creation of that place and name it Bunono did not make everybody there as a Buno person. Uba sampa se sampa ni ka wanka na fara onka Buno oka twi pure twi sampa for why na betimi aka tell say sampofo say wanka na fara ye kuro mukasa ye kabono. We don't. Timesremo mumma binumu endi magro eni agro with your emotion. Don't let people play with your emotion. They have their selfish agenda, some being political and the rest. Mesremo mumma yensua abakosem ne yehuno emra asanti edi Bunu nyina so kopie bontuku ne ne keka ho no eye research ai se wo kan asanti ewo satumi no nti emra broni ni asanti kun ya broni breaki sa de no
Broni ne sign the 2 million ma Asante back. Eno ntina emra PNDC town. No mo pese mo pagya enkonwa ne bi wo Bono region ho no. Aban no no ye soja aban o hia obi vote. Enye ne ya obi di bone kura o si wanya me mama ndi bone na me nto aba mawo. Enye samre ni bi. Obi di bone ti say we no say ya omunya ade hye no chinchina say ye wanya we am nto aba mawo. That is non-starter. Sambre na ye soja aban ba omantimi ankasa omu ye soja aban ti no omu di omu tumi pagya sankonwa no wo Bono region ho. Debi omu twere letter di bre otumfo opokuware esre ne se yesrew sankonwa pagya mayen adentina senka aban no na wotumi so obeya adentina aban na nkasa mpagya because the powers to elevate and to create a traditional council is solely reserved for the Asante Hini in those territories. Is rooted in law. Okofa Techiman Omuni Tanoswa Ben Techiman Omasemna. The judge said it. In that one, no judge can say the tradition or see the regional House of Chiefs don't have powers to create traditional councils. Say the regional house don't have the power to elevate. Usai can the same judgment now, or can we say, or see the restoration of the Asante Confederation was the restoring of the traditional status as it was before 1935. How was it before 1935? Before 1935, the whole of the Bono East, the whole of the Bono, the whole of Ahafu were part of Asanteman under the control of Otumfuo. Me and America. History may not favor you, but that doesn't mean that you should hate history. You need to learn from it and find out how did they do it. And now history is on their side, so that you can also help to build your own history to help you. Mesremo. Mo mayemfa otan ene ahoya enye nneoma ensem fata. Emfa ohaw emre omai Ghana. Mesremo. Enti politicians monye mo ho mfiri sa nneoma a yekoso yi mo. Momma sumahene, domahene, drobohene made hide behind politics. Enye nneoma bi. Sambre na Kwame Nkrumah senka Kwame Nkrumah tiase a enko obehunu se emre a wo hye Bono champifo na che omo yesa nyoman ebeye ne yase wo yeye senka all tiase na wo hwe a obehunu se o ye mistake. And I know very well, I know President Mahama. I respect him a lot. Odi Mahama no enye di kitwa o. I respect him, and I know the chieftaincy minister. I know the ministers of this current government. I know them. They believe in tradition, custom, and law. And traditionally, Sampa belong to Otumfuo. Eyenokre. Customary, Otumfuo ka Sampa asemwe. Eko mramu, judge nsu a afemu se ampak Sampa nsem yakan wie. Ghana nsu court ka asemu a no wode ba eyemra until say a higher court will push it aside. Until our president or believe in tradition, or believe in custom, or believe in law. And all these three has been seen in the Sampa case. The chieftaincy minister were hunting in Enti mesremo obi anka na komanto ne yem na moma yem Sampa kro no ho asundwe ho ban. The security agencies, those who are calling for war, those who are calling for killings, those who are calling for fomenting of troubles, bring them to order. Ask them whether they have power more than the state, or the state have power more than them. For a devious saying, one so TV, and we can when you subscribe to not subscribe, not like, not comment, and what said the amount for any be a share. I'm Mr. Nicholas Mahama.
ɛyɛ Nana Asamaw Fra the personal assistant and I say the spokesperson wɔn na ɛde nsɛm ato dwa no ɔhun nsɛm a ohwie gu hɔ no nsɛm a ohwie gu hɔ no nyɛ nsɛm ketewa abusua nyɛ me na mɛsa aka nyɛ me kyekyere bia mu bio deɛ wate no ɛno ana wɔsɛ wodie utie because sabio nsɛm a papa yi kan nsɛm a wɔ kan woyɛ badwem ba na wodwene kɔ akyira wodwene hu sɛ sɛbe ya Asamodua ne Nana Dɔm ahene ne Suma hene ne Nyoroma hene no ɛne saa Drɔbo hene no mu tu futuo na agu nkɔfo ani ɛdeɛ na mogye ɛdi ade pɔte pa na saa ahemfo miɛnsan Nana Dɔm ahene Suma hene ɛne Drɔbo hene deɛ na mogye de afiri sampafo no hɔ mo deɛ panda sampa mogye afiri hɔ yɛ nti mo hyɛ ya Asamodua tie yodum kyesa etuo nto ne nkasa sei na me kan me se monye me manchen Nana Asamaw Fra wo monye me manchen wo mo wate monye me manchen wo mo nti nse papa yi ya Nicholas Mahama ahwiegu wakan die pa na kire se ya Asamodua se bia busua no ka ho bi se be kan tete na se be ye kosre tete no na awo ni abusua se bia busua no mu nipa ni mu a se be ye kosre enipa mom betimi di ate na daache nipa mom ayaje ya de back esi bebre ye komenhie biti eba ho na nse ba bebre esi bebre later on na wonu nipa na di ade wo se sika ba mu na afi wo be claim se eye ne nana dia but obekwa ase beku mo be menhie ne ye ko nsem mu a sabio na ye hu se enye no kore tete nkrata nyina agu ho gumanhia tine yɛka menhia ho no yɛka asema ho yɛmfa bribe gye ma menhia wo enti sɛ wo menhia no mo hene bi hia wo kwadwu sika di sɛ wo bɛma atumfo aka asema ma wo tumfo no tena konwa mu a ɛho ne bribe gye ni ho wɔnye obi bribe enti no kora no wɔde to abi ɛda ti sɛ wo kotua sika ma obi no wɔgye di free wo tumfo fie ho yɛnye bribe wo ho sana meka kyerɛ wo kotoko fie wo ba menhia yɛnye bribe wo ho zoko tua sika mo hene bi na wagye sika di na wo betena ba bi ka sɛ ne yagye sika ne yanka asana ma wo a otumfo onye o bribe saa wo hene koro ogye sika kona kwagye sika fi no hono ye metima ka kyerɛ no ti hono ye no kore ene ye kasa no kore no otumfo de kana asɛm no kore no di bua na asɛm wo mfa nkontompo nka na asɛm wo ka wo nsɛm nyina wie wo kɔfo abusua dua ba na wo kan na wo yi nsɛm ba owie no so atwene de atena se na mfe won so ka won de efiri no baaye de wugye ne mu de wanya ne mu nyina wo kan nyina atena fo won se sebe won ko nim de kura chen wo a wote won na wote de wote ukro mu ti so ka se sebe sample ne de a onim de wo ka Ghana ade be me ka me se Ghana ha wo ka ahemfo sem ka nkosi ba bia kotoko hene last chance no bia ntimi sesa na adwo asem Ghana ha wonya guram no kase sei asi president na woni dal so no enkusi aga ti wani masa na threat na wa threat no ko na fa nkoma prosifo no yenhwe woni emusa wonsam na kwere wano ase na betena fi bikora Mahama kan no untimi nko obi ekuro so nko kasa bi ase na wohu ka we na ye ofene ase mfama wo se wo de wo bese ka no wadwe nya adwuma na utibom nti ebese national security police service e wo Ghana IGP mo sorry na abrante wo sampa ya Asamodua chidifo na onam no obo ne ho omo so mo ya ahemfo no ya omo press conference etrete timamufo trete ya Nana Asamaw Fra ho mon enani kina ya mon to nsam from na omo ntwoma no asem emfa saa asem se bibi ti wo sampa mbɛte wo ma e de wagum abusua se midika kan so nya subscribe channel subscribe no like no comment no share dem afro so e de enya bia hwe edini ye so TV me am di djuma di o chem friend Kokola Ska bidu basia da se ne beto so mama piao. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.